mímìrán da kwasi da mopap registration na abato ọkọ mi sa yie sẹ so ɔyɛ ne deɛ ɛsɛmua e, so ni e, nsọ so ɔka kyerɛ bunu region deɛ ɛkameyɛ yɛ sɛ ɛdi ntwiri ɛhɔ paa ɛna menteme hwase ɛsiɛ baabi te sɛ nkran kwanta a ɛno nɔ aba bɛ da adwa sɛ afa ne afa mɛka afa ne afa wɔ sɛ ɔhu ni baabi yɛ fi ban disi ɛne ɛnpp ɛkyitɛfo ɔmo di abo ɛni paa nam so ama abranteɛ baako ato na nanom ɛwɔ nsiɛ do naa wɔn mu kyekyesam no ne mfonini a ɛnam sosha midia so a ɛyɛ yi bi kyerɛ mu e, no ɛyɛ ɛhyɛn nyinaa yɛtwa gyaatum motobike yɛtwa gyaatum ama yɛ bɛka sɛ japa deɛdeɛ wɔn aseesee bi papaapa wɛnyinaa no saa electral commission wɔ papa wɔn mu ɛyɛ nipa bi yɛ ɛkɔ akɔ twerɛdin ɛnna etu tutuɔ kɔɔ so basabasa na ɛno ɛna nsɛnkyerɛfuo bɔ piri mpanyinfo bi sɛwɔn sɛ abranteɛ y� yɛ mɛmba npp amanyɔkuo ne mu ɛna wɔ ɛna nipa a yɛpirapira no yɛsɛ ɔmo wɔ ndc amanyɔkuo ne mu ama saa bire yɛ di wɔn mo apira no yɛsi wɔmo ɛgye ayɛhwɛ na yɛ ebisɛbisɛm na member of parliament dɔma west owura ali maygall halidu ɔno ɛde to nsɛnkyerɛfoɔ anim sɛ nipa naa wawuo no etuo ne kan no ona ebisa sɛ netuo no wane ne tɔtɔeɛ ɔno se ɔno naasɛm naam eke n sɛ.